Meda seme mo akwa benne so de oba Adom TV bedroom health tips eso na wotwe nkoma yedie eye fruits enuaba ho mfaso ewo wo ye nipadua mu nti e wo se wodi bibra no bra no mede asede e kwa ma endpoint homeopathic clinic for Dr. Adom Atenso personal doctor bibia ha wadwen bia frɛ no bibia obeje wo so na wati o na mo mema na prostate ne de gusu scan ya ma free e ma no so sa say infection a ubo wura na tena ye ho obecheke e de ma free o friend was 0244867068 obeje wo so friend CCA nene nkasa medidi afia amankwa tamaklo nene Dr. Benjamin Nuakon ye clinical nutritionist ena na wotwi edi nkomo no oboaye enenso ye kasa afa banana anase kwadu eho dog enenso me akwa Josephia eda se emra odi efa orange anase anka mu nene wo se ye nkasa mfa banana eho etio yo kwadu ye aduane a all over the world yedi babia okay enu kwa ne aduane a almost say wiase babia di yeah okay kwadu boayen akwanhoro bebre so na ne titiri pa ye heart okay obi a pese obo akoma ho pai no bo modern say da bia obedi kwadu okay enema kwadu mu edoso na kese ba ko page na ho ye potassium yeah potassium no eboa yakoma no eboa akoma no ho bai na afi nsuso potassium ni free magnesium ewo mu okay iron nsuso wo mu ani na eboa afi B vitamins nsuso ewo kwadu mu a eno nsuso na generate energy ema akoma no nti obi a mpese obenya akoma ho ha no ese odi kwadu okay na eno ni aduane a potassium sodium ratio no eye excellent almost a sodium in potassium and a potassium no and a hiama akoma no papa a epo akoma no ho bai nti yama modern say e bedi kwadu na akwa nti obi a wo hypertension obi a wo arrhythmia obi a so akoma ahono obi a o heart no efeli obi a wo atherosclerosis ene enema chese akoma no hanu bia de best bet kwadu no yedi ne say yeni no how many we say 4 na yeni am say anka na kan kwadu no say yeni ne say 4 o kwadu tutu abetime de bia but at least 3 we did 3 fingers I obenya de so nya bia okay yeni no morning na evening na afternoon ejina wa oso sane apen but me fan say o breakfast when ya oats kakra no nya kwadu be 3 fingers no nya anka no be 4 na nya pan no wheat bread ka ho na seed ni ka ho you are good to go na de ba ko aka ma me kwa do pa me de oats ne banana no me hwie mo ka ta so milk no ya fa ai almond milk eno momo almond milk evaporated ne de enye no ayi wo mu too much cholesterol no fat no doso na ade ba ko kwadu ho no say ayi bi mu a a friend serotonin ena many penije wo mu fat drugs no nyina no wo ko high because of serotonin and as serotonin no so as a vasodilator ebie intinu mu nti wodi kwadu a ama wani age ye adwuma on nerves no enso so ho ena esen bie intinu mu nti moja betimi flow intinu mu kama makoma ya me ya se ni ade nyina nti kwadu ye aduane ase bomodin se da bia no ye bebomodin se every day just say bia or diabetes diabetes they want to mean din bebre because of the sugar content no vitamins are horrible bebre wom vitamin E wom B vitamins no ewom C so ewom nti kwadu ye aduane ese e bomodin se ye bedi papa omo aye no ne ye besre omo se momu fanro enhye no na me beken momu fanro enhye na ye chembe de wotwa kwadu no gu ho na o de botto gu so na o de nwura ne nema bebre gu so a ebebre kama yenye ne sa na aboa da se ne wa brofo ni loka ye ni nyina ebia ye good okay enenso yemfa ho si ha Nyame ya Adom ebeto so o number na ye 055 333 9915 sir Dr. Benjamin Nuakon or clinical nutritionist ne number ni ye di nkomo na wotwe ya fa fruit ho ne mom bibia how ye wo diet no me ade unim se no de bia am de ba nkwa hia so ono akwa ne befro ti mesfrɛ frɛ no
bibi kyerɛ wadwom wɔ pomodin titiw wɔ aduane nsɛm a ɔbɛboa wo. Endpoint Homeopathic Clinic nada Roma ɛna ɔma yɛde dwumadie bro. Medidi afia amankwa tamaklo. Adepakye ne nkwa ahoɔden wɔ hɔ a ɛbɛsɛhyia.